ya bo Sompaba ebe sunima Owa fidi no to sompa Fato sompa TV Na ya wani pama o Na unu arada Ifisa gudie mu semo ubenya Aberabom mu semo ubenya Nyamsum mu semo ubenya Aniji mu semo ubenya Enyumpa na kakuma ubenya Yamaimu amanyo semo ubenya Osumpa di bra ubenya Ubenya nina ubenya Sompa TV Yabana papini su Sompa die Ema ke fiapa SOMPA FM. Pramwato Ghana de share ya mamunyina mwa hansan so mama kwaba SOMPA wahanisia echiripo enum kasafidie so ni oti yanka efri eya SOMPA nkran ensem wa origina ye ensem twerefo ti wa mugu mu a wa mukutire ni nyina da osamufo penin so ato nebo asemu eyi de editie ene yesi adwa ye de so mu hye ne so se ensem yi etwa ne ho frede e wo SOMPA 106.5 FM Accra no eje ne ho secheremena e wo santemantemu batan no eye SOMPA 93.1 Kumasi Ayiko FM aye 100.9 afei wanu a wa mubutu Paris France abrochimemu so wanu asonsemi e adamfo pa radio a wo moto pete e ma de hye ete yenka afei takwa eye SOMPA 101.1 takwa de eye SOMPA 103.3 tachiman eye SOMPA 106.1 sunyane ye SOMPA 98.9 enkranza so ye SOMPA 90.7 edoma enso ye SOMPA 101.3 afei wudi koda no so Babia FM stations akapia komano ewo no ye chegu live e hodom Facebook ni demo live and colored eya SOMPA 106.5 FM Accra share ho like page no na share ma afoforo so enya bi nhwe na wi a wadwenkyere de ato ani abakire de amaw YouTube eya SOMPA FM live www.sompaonline.com website ya yesemu for penny ora tabati adamenti wokutire ni nyina de akogu wadom no akwa kenkan bi na ensem a ye de sum original ye eniani mu bi eniani mu kakra ya pone ama on bi ne se onimnyamfo Mustafa Yusuf trese wahu ne dia bepiem adean a waso wo nkyiremu bi ye de mu nkyiremu bebrɛw Assembly members ya wanom ewo session dwuna se enso toto srempanimfo se wonya bibima wonom osofo ohweku adwuma ansam so ewo man Ghana mu no wo kyerese wonom a agi aban sa ase boso no munyina yie ne wo ba anti-corruption campaigner Ora Vitals Azim wase His Excellency Yewra John Dramani Mahama Yusufri Bibim yebetwa bosompo ne de ani akyeremu ewo Iran na wo na ato 1-1 1-2 1-3 ama UK US and France dia ho won nie emu nkyeremu no ye de brewo abusuan sempi ka yenim ho ena hwia yi ABENA BADU ADEPA KWOFIE OBREMPONG-NANA KWAKU AMPOMAH yesom wo Yansan emo akwaba na afei yanshan komo na se yakohyase e de afiri enrada oswafo ye ohwe atemwo ni atentrene ensem so sanso yaban lawyer pani odonyamfo Dominic Ayene Akrotinga wodi nsamba tudwa e wo man Ghana mu na wa kire se ukopiemu e wo National Service Authority a enipa bi enam won so amasika twitwi de BECE 548 million Ghana choppable dollars ahwere yen enam so ama waso ma ye nhwemu bia na nipa makomaku edu emienu bi wo mu nyina dia bepie mu ya enche bia wode won eba abegina emrana no na afi wona akwotre sentia wono mo enam wo monsa so na wo man na hwe sika kase saa na edin ba ye no na
pania wono ka sabra no wo ho bie no oda no eye Mustafa Yusuf no ono nso so ne din abepie mu bi na wo kire se father where I mean how one na mo no wate amanfo mpo na efra no mobile phone so se wontie SOMPA 106.5 any affiliate ni bi na enra no yeguso ya ka ho asampa se ne din aba bepie attorney general ne nkomobomu ni nyina ne se yese wono sei enam ne so ama woka nipa edumienu a womo enam wo so ma Ghana ya hwere sika be se 548 million Ghana cedis no ne din eka ho no bie eno wase I mean how sene sen ho wono na adwuma ya okoye ye wo saa asoye ho no wokoya na adwuma kroje ya enkekan ni fi bia eni ho yen sene so se olumnyamfo Mustafa Yusuf wono kroya yi esan so ye mra se badwani wo yagaba kubori abatu ampeso yaso wa kire se wono enemre ya wote hoi wa ye krado aye wuradi se mopa okina kwasie kra no ye mie koto na wono yamfa ne kwagina dakam wo be defend ne ho from the tinwa no akwakwasi ne bawra no se wono wanga na sidi ya emu atete kra mpo no nyaade se waye bie anase wadi anase akodi bibi ensam kra e wasa empatam ho number 2 no a we free ho afei ni etoso bi one se wo wie na wo ko defend e wo court na wo hunu se ne hunni asembia na man ni nyina wo se ne hunni asembia ba bi odi o man ni begina no ye nyina ye be hunu Abusia ya to sam no so ewo ensam foforo mo ede amawo na se de ye nyina ye nim se assembly members no wanom ehun sensem ekopie mo ewo mrahye bedwafie ni nyina efa ebra na NDC amanyoko wanom bontoa na opani sese ya wote akonwa kase so se Ghana mampanini His Excellency Yewra John Dramani Mahama ehye wonbose waba wasena ni hwe kura no pani so oposa ne nsam enti no wobaye wo bibi na agya se na watwe bia na abosumi bia na kakra bia wobenya bia wode ama wonom no upiemu ewo atoye etifi emantam a metre Western North Region ya assembly members ya wonom nyina ewo ho seshi you also mentioning na womoka womubo mu na eye presiding member wono wowo eye seshi adwuna se abatro mpesoaso onanyamfo Evans aka wakasa wachire mu sei we dia watoto srema mpani ada sedie assembly members wo hye wonom bono ehu behia pa asasa bosha no won betumi ade esuo na afei so niema kakranka won behia na ekurosini bia afei mensina huduo bia no wonom benya na district assemblies ya huduo no won sasoso na small honorable so no edi dwuma no won so de edi dwuma won SOMPA kase enkomotwetwe mu no wode to SOMPA kase anim sei sedie binum ye niema amanyosam ene ebe ni na wanum de amanyosem baba bajim wo mu assembly members de wanum nya amanyosem wo entini se de wo bia ba wo betimi age won fel so na wo mo so nkakra district assemblies ahoduo no yama wanum niema na national cake ahoduo a wanum cheche no wo mo so sa susuo no owura aka wane SOMPA kase enkomotwetwe no sei ena ekoya yeda na ye kire ede amawo ewo nesem a wode to yanim no. I think that there are signs that he's determined, and he has got an attorney general who is also able to pursue these things. What I would like to say, President Mahama, is not to have to get involved, not to try to influence whatever direction that this is go. We should leave it to the appropriate institution to investigate and prosecute when the need arises. I think that there are signs that he's determined. Entino, I know that you know, Okoswa Echre Ninsemu said ye ora aka. Ene SOMPA kase ekasa ye no wochere ni nsem bio sei wo mo behia mo papa owura ka ne ba ko a said ye ni ye bo ba ko no ede ma wo no wochere ni nsem so wo behia mo enti ne said ye wo mo hu a wo behia enti ye ni kan mo ewa bra wo mo kire mu se wo mo nya mayosem no eno ne sei eno kire mu medase ye di pani a wo ya de yi onse ya de pani usesi ade wo di mpuntuo ne nkanko eba da bia be catch assembly members e wo assembly wo se ya to abawie nti ye buman nyama yo sem ye ya ba na to nti ye buman enti ade bia abandada ede ne sakan ya wanwie free John Dramani Mahama ne pensu 2012-2016 wanwie His Excellency Nanado 2016 to 2024 no so wanwie sane mani nyina ye behwe ame onse sane mani ya wie amatima mufo ne nyaso mfaso ansana de bi wo ha de nsa ko ye den
aka ebi no mo ho a wo ye wo hwe a enye ye gise no wo de dada no gu ho na akoye but de ye wo bibi ye ne de ebenya ho abotre government hospital ho maternity block kai ma me no ekwo wo a ombe wo asuntwe mu no aka nwuram ko asafo masi community day school ayi block kama si wo hwe dwunase understanding bypass e wo ho no mo a ni nyina akeka nwuram se ano na media to ase mebebe nsananim se obi aba o meyi amayosom to nchen no pripuntuo e fa ko ni kuro enu die hia papa wo bianya mayasa fanto nchen na mpuntuo enu nti na Ghana de hye yeto aba si yensuo yensase se yebebo ho ban yie enu na beboa owura kasa nso to aso se wo mu hia moa wo na wo mu a wo mu hia no sei ene no so ho nsam etie bi nka mi hi omo paibo bia mfa ne paibo en na hoden entame ne assembly na chi na te se de maka dada no eye me bota ese mi mfie kakra na ye de ama me se mi ni pesa de member no enkwa wiye no na me so manya fruitful tenor e wo mamuo mo timi dim se simi bo se me be pesa de member e na me boa ye e ma ye niema wi enti no niema we presiding member ya wa na somade hia wanom ewo seshi adwunase electoral area ewo atoye etifi emantem Western North region Owura Evans aka ena wone sompa ekase etwetwe sankomo abusuan panise kai ekonachi ananseye waja bibi wo kwakofa ntini yekoyechi ni akwakofa bibi kakra ehonum na sede no obrempon ebe kase efa enransem twerofo nhyiemu a Dr. Dominic Akrutinga Anyeni Attorney General wone nsem twerofo eye ya wodi tu dwa se 542 million Ghana cedis bi ene na mpanimfo akane no NSA na wom dada no omonsa so amasikai eya hwere man enti no de ombeye bia wom betumi aye no wom ebe frafra wom one by one no ma be yi nsem ano na wasansem na emu no na anti-corruption campaigner Owura Vitus Azim wono so ade na no di sam atumu a wakire mu se ensem bi wo hwano mu a aya na se omampanini ade ne ho fode mu a ebetumi ahadwen wose we die wo tutu sire wo kura ne nsem akura ne achechede Ghana mampanini His Excellency Yewura John Dramani Mahama wose nkabeya enka Attorney General ensem trofo nhye mu anu ada wo ye ya enipa be se duba aku ya wo be fra wo mo no do wo ma begina mra no yi enkwase ma ne nka bi wanyina no frim esansa Attorney General wonim de obeye na de obeye no eno anu ahyasie eye enti na no so nsam a wode to so mpakase enimo no sede ne nkomo twetwe ekoye a Owura Vitus kire ne nsemu se wobatoto asrepa we eya chepa senka beya enka manefa na nuntum na Attorney General nankasa enye na djuma. I think that there are signs that he's determined, and he has got an Attorney General who is also able to pursue these things. What I would like to say, President Mahama, is not to have to get involved, not to try to influence whatever direction that this is go. We should leave it to the appropriate institution to investigate and prosecute when the need arises. And what you know, and now Owura Vitus say, said ye a bano emra ho nsemo e wa Ghana ha sei na nsenya. Yadi amanyo sam for mu no wase Ghana be hadwene o wase semu ni mu a ebe hadwene papa nti nka be ya enkasa me ya menua ya MPP ni menua ya NDC ni wokonya asem a na ne bonfrete ni asoa ya ho ne de akwakoguo no kasa ne mani nyina nka yentwa so eno so sei eno chire mu fai. As for not politicizing, it's very difficult. And that's one of the problems with corruption, fighting corruption in Ghana. Once you belong to a political party, sometimes people, your party members do not even know what you have done. They don't even talk to you to find out whether the governor, the accuser has a case or not. And they just start, sometimes they arrest somebody and put at the NIB or whatever. And the people, they go there to sit there the whole night on fire and that kind of thing. I think that is not helping us in the fight against corruption. Ne krakrabu no Owura yi edna no di sam eto sompaka se anim se said Attorney General Owura Dominic Akrutinga Anyeni ahya na dwumadi ase a ene aye ne nu afrensem twerofo nhyiemu no woso wo ni se ase eniema bi eto chew kakra wose wei no enka ye no kukuamu nka wo nya ne sanka ya prosecute nipa no ne ya fra ne na kogina asem de bia enso aye ni na mo afrensem twerofo nhyiemu adwuma no samu ye na mo aye ni yi a enka wei ye nkasa ho bebre kukuam na nka mo aye adwuma no na so ne nyina mu no so wo hu se Wowura yi ewo evidence ya ebetumi aboa ama wo mo person prosecute wo mo no wetumi prosecute wo mo ebeyeye na mom aya na pin na wanum ye dede se ya obehu anahye de ne evidence we kura no na nsuo bi anyina ho be du court no na ebu abo no eno so sei eno chire mu.
It's true that sometimes what you say at the beginning, you are not able to actually prove it in court. But that depends on the evidence that you are able to gather. If you are not able to gather enough evidence and put a good docket before the court, you may lose. But you also have to agree that sometimes the courts can also, corruption is not only with one side of the country. The judiciary for announced investigation and other reports, there can also be corruption in the judiciary. They can be influenced in one way or the other to temper with evidence that to the decision that you would have expected. So that's one. However, about putting it in a press conference, I don't have a problem with that. It only needs to make it clear that these are allegations that have not been approved. But you see, you want to tell people why you are sending the people to court. It's transparency. Openi okasa ye vitals azim wano ye anti-corruptional campaigner and ono so de na no disem eto sompa kase enim. Ye free vitals azim ensem ne ho na fe yenko osoafo ye ohwe enuane ani kuadwuma ensem so onimnyamfo Eric Opoku na kache. Enrada na onimnyamfo ene na wasante mantamu ye a wo bo ntoa. Ni nyina ye sane obeye ne wobehunu no oman ne nso obetimi aka ho abom ye pa na aduane etimi abuso e wo man mu ne etimi kurampo anya bi e de aboa wono mo a wo muso ni bi e wo amanone enam so nti ene enkokon ketenkete project yi wode nani ade akire pa wo kwa asantemantam wo kɔbɔ nto abebre wo wie kura asante na de kire mu e wo asanteman wura ewura otumfo osaitutu na boboa no ene nso kɔbɔ nkomo kakra mo kye ne senke be ya one go for operation feed yourself no one sign family bio nanka kane no a school garden ni yeye na efie krampo yeye fuo wo ngura mu wie na efie nso yeye garden small one small little boy bi nanka ye dua entosi ni mako kakra wo ho na yetete de ye ne ma no anka babo aye mpa wo wie ye pe ene wo friends antrefo nyina e wa santimantam wo birikwa na kwa mredu nso di akire bie ene wo de to nanim no wa kire se wo kope ka kire sompafo no kan kire Ghana fo se ebia na binum wankran binum nso ba a aban nsase titiri pa ne asantemamu ya manfo binum age aboso no woni betu won so sa sanse ukɔhwe adwira ene ne mpotam a anka emo pa ene eburo anka omudua wa asantemantamu pa nanso ensase a nananom adawroma wande ama aban na aban so etimi ede yesa ne ma we nyina na manfo age nsase ne nyina ede aboso ya sese aban kura nya bi emfanya saade we no nam so ena ama buro ene mmobo aye den titiri pa e wo man Ghana mu no eno nti wo to ede amane se wo ye obi na waje aban asase saa na wanhwe yi a ene ya atu hofo sane se wono e ba wo so now says I report I want I just said yana nam travel to a dry you do your money now sasa am for but Minister of Agriculture sasa you need now home kata it ya share kata for say you do fidie baba ba bi bia na yana nam travel where ya great for ya sase awa for sit down so ana fa kwa bibi ana bo bia da wa tramam you do to me about them ayen you be training na gu as my agriculture amaye o ba ya ma ko na meto a ene is o ma enti ya da mu nyina wase na the university for party ya ba kan we kakra we ya shebi Minister of Agriculture ya ba se creative platform kase pa Edinburgh University akase miensa e wo Ghana ha o mo de dikai na ya ba no nansa ya de dakro Everyone care University, Department of Agriculture. Now, all the Abema Ghana, in Ayana, the media, television station, the fan line. All the research, I hear, no more who I work with one. On Medanity, I'm a Ghana for United Day. Now, Ghana, also, when I'm for school, yet that University of Ghana, no more so transfer. All the research I hear. I am in our Tuga, no more Bohunda and then not Ghana Libya, so I the South Konya also, Everma, Kepos War, not almost so Abe. Abusiani ati yera Eric Opoku wono ayaswafo ya hwe enuane ani kuayo ensem so na ye ka enuane nsem ye asantemantam mu na eye waje eye nana akuahene wa atum sesesei eduane tonfo ye won kran ani kumas we kura de asantemantam kura titiriw no wono nana akuahene wa
won koda won nyina no se we de nka ohema we de choba afo ohema na wode sa de bia we ma ne pe no se oh in fact we beka bi pa na wo tufo e de ama won mu a eye choba wa asante mantemu kire se no kre e wo mi se banche ne bode ne bo aye dende emma nanso we bi anya ne obetumi emfa mfidi Ghana afo e ba asante mamu afei se ubaka se obi a enema ne boa ya de nti ubetimi abie ne wo ho na se enu nti no se na afre na untwa 10 cedis nanso nipa wo bai ni sika nyina ya 10 Ghana pe 10 Ghana nso e wo se otimi dididie enu nti wototo de sere wo nyina se enkamfua ne obi sika ekita no no se wo ye choba wa asantema mu a eya manyire bo ne so pi biem na amanfo nya bi ni Maso, I say, and never born I had. She was so make us. No, someone chose 410, someone chose 410. Sabaya sent my small. And to know, since be about this, be no, so someone called Swa, me and some to chop bad dear. Can it chop bad if you see a parent? See, I do winning with the CSL. So only dear day, so pie, you be a come. I hold be I come. Top of Meshambi. So send any more chance now and tell Monday. Why won't count home? I am masters of beer, but some near some. There you go. Say a kind of one. Be able to say, come. It's me, and a son, a free number, draw their corn. Why won't come to back one? You are free. Who not have done what you are cry. Just saying, kaboom. Near me some, my job after doing a big jam. Na free dwada kon e be nante obi aso ye committee so obi akobie na nkyerɛkyerɛ pa no muhu se de be sakyerɛkyerɛ mo betini asoma santima so na ani ayeti ye eye nana akua henewa na wode ne kasa si ye pɛ ɛna nana sakina ya ɔno nso wɔyɛ adwenefo wɔn aton adwene no wɔn nyinaa hema wɔn nso de kakra to so no kyerɛ sɛ aban yi nokura ne sɛ aban wa mamu asɛm beto yɛn wɔn mu ɛkɔ ensuo so ekoyi adwene adebra yen eme enya bito no won che sese engine wire ya won digu won botumo de kono ne boa ya din ye panti aban bramu ne etoso mienu nso won mu a eho adwene no correct one ene ye betimi adaha ba boso miensa na enye hwe wo mutimi di bi ko amanone ekope bro ni sika ede bo man mu ede bo man ne ho bra no ebe ya nka aban so won asene kakra na won nso omadwuma no enkoyie nananom nso ho a wɔn kɔdi asantema asi wie no wɔn ahu sɛ ampa yɛn nso yɛ sisi yɛ fa so aba so na ahyɛ nyame nyina sɛ bebree me pa akɔnyɛ nso so ɛsɛ wɔn panyin sɛ adaworo ma yɛdi kɔ nso wɔn hwɛ yɛn sɛ ne nam no ɛkɔ so ɛkɔ so nyina ne sɛ wɔn de petrol wɔn de ndi ɔyɛ afra wɔn de akɔ nsuo so fɛs no so na wɔn misiri nyina wi aseɛ no yɛ de akɔma engine boat fo ne boɔ no wɔfɛ ne boɔ no akɔ so wɔn hwɛ ho ma yɛn wɔn tete no ɔma so ɔma yɛ di nso ɔtete no ɔma so hɔ ɛma yɛ engine boat no ɔma yɛ bi ɔyɛ no ɔmo kɔ nsuo so ɔma wɔn mu bi dɔɔ no ɔmo nyinam ɔma wɔn mu bi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔmo kɔ nsuo so a ne no ɔmo bɛnya no sɛdeɛ ɔmo ba a yɛn nso ahu sɛ yɛwura na ɛde tom wɔn mo ma pɛ de do ne boɔ no aba fam obi nso atimi ato bi efisɛ ne saade nam no ɛna bebree mpɛ adwene mpunam ɛma ne nom saa no ne ɛyɛ ma yɛ ahoɔden wɔ mu timi tu obi akɔ sɛ adwene deɛ efi saa bere yɛ ɔma mpani asi so odi agya no mɛma sisi sika kora kɔkɔ ɛno ɔma nyina bɛba fam mo ma mani mmra adwene so na mo bɛtɔ bi ma yɛn wɔn bɛkɔ akɔ yɛde kɔ akɔntu obi so ɔma mpani bi yɛ kwanto ne yɛ nua no bɛfa kɔ hɔ kɔtɔn no so no wɔn nso nti bɛfa nkɔ hɔ ma ne mmoa yɛn ma yɛnyɛ sika yɛmfa nhwɛ ne ma ne nananom yɛmfa nhwɛ yɛ ma ne yɛ nananom na no nso atimi aboa mɔman kyekyere na atimi ayɛ tɔɔten wɔn nyinaa kasa wie yɛ pɛ ɛna nana anim kakari ya ɔtɔso miyenu otumfo rampehene enifa hene no ɔno kuro yɛ yi ɛna yɛfrɛ no sɛ National Traditional Caterers Association no na da ho ano kyɛ sɛ twɔbaafo nyinaa Ghana ha wɔne wɔn president ɛna wɔde kakra to so no wɔkyerɛ sɛ no korɛ saa deɛ wɔ si a ɔma yɛ wɔn ba bɛ 24/7 monitoring enti anɔpɔ awiew anwummerɛw wɔn bɛkɔ twɔbaafo no so na wo a yɛbɛba danto asene ma na wo niema a wo ye wankata so na wanse na ebo so na Ghanafoɔ ba bedi akonya yare no wo saa nipa no ye betwa so nsa wansa bobɔ oni ade no ane se ɔme abefa ye de ko sese no dumadi a ye bedie ye kama santima ya tiaba ye hima ho ama sese o kira se dumadi a de betu nanim na ye ka se be ye nkoso ye erimudie ediane so wa hwɛ ne enya onya krodi a akoto ne yemo a ediasem
nipa ya nyare dudu pa wo Ghana no eye ni a eto aduane eye mame 50 pesos mame 1 cedi mame 2 cedis mame 3 cedis ye ni kura ye kese ye ti da bia ye se e be ma aduane ho tie abusia eni ayete yi eye nana anim akari ya otoso mienu otumfo rampehene enifa hene ne nkomo no abusia shana so secure sanitary pad premtobre ekase na yeguso ayede somwe na yato sam no so ewo nwumesua mu ensam mu Ghana Education Service wanom de krata apie dwana krata ne mu nsam ne nyina ene se ye nyina nim se ye nuanom awo mo ewo JHS ahodo awonom etro BECE Basic Education Certificate Examination no wanom ahyase nyankopon ya adomu a ebi be wie wo mo di abenada bi be wie mo di okwada na sede wo mo de krata aba wanom kyerensemu eni wanom sei wo mo adi kan adi date eba ya na eno no kyeremu ebra emofra no beko schools ahodo a wonom ewie ye no ana wo mo ekoye no no makwachusu entoaso school SHS no na wonom sei no aban ede private schools no ankrankran schools no ababa be hyehyemu nti sadia wade ababa hyehyemu no enti na wo se wonom sanso ye niema yie kakra sadia be ye be favor wo mu nyinanti ekwan ya na se date ya wo mu di kan de ba ye meche GS fo de ba ye a na no ekira mo France edapoti se no eno mbakwa tru sukusu no wo mo se wo mo atwe akọ ekire kakra enti ne yakopon ya adomu a wonom so hwiebe bosumi ya yo mu ya mekire June bosumi ne da etoso aduonu enom 25th June eyewukwada sa eda no ena eja wonom ebetumi atwe akwa emofra no betumi aba na wo mo abetusu schools mekire SHS ya hodo a wo mpeso wo mo kono any programs ya wo mpeso wo mo koye no wo mo atumi ababa betusu se de be ya 2026 ni 2027 no wo mo atumi akwaje enteteye ewo eye SHS ya hodo mu no na enu achi no wo mo bo amane bi o sei wo mo besre regional directors afei wanu mu mpanifo ani ntini atwotwo wuro a wo mo da schools wa hodo nyina no ese wo mbeba mansini na afei krosini bedwa bia no mpanifo a wom dada no anya nente ye se de be ya wom babo amofra no so woni sayo ho na bio so mofra no meka che wom se wo ba bechusu school a wonko amma woni o grandpa o grandma wo uncle wo auntie wo father wo mother wo sister penini na ba na wom ababa bo am machusu schools no se de be ya nkoya sa afi bia nkwada no bechusu schools no awie no afi wesi ane na mekra manchusu na teacher ni bi na share me se ne nyina GS sa afi omo mpa bia te akrata afi wo makache ebeni na yebeto aso ewo GS nkomo no a emu wakire se asemfoforo ewo akire ye no nso yede ebesom wo sa bepepe na bibia nso atimi aye fine pa na ni asemfoforo ewo akire ene se opiemu ewo BECE adwumaku a wonom ehwe eye sede wamo etro mekire Basic Education Certificate Examination mo frey etre enso hwe di kan wamo abrabom ene wo mu twire enti wo feli a na ekire se wankasa no hu ba bi a wode wabrabo ebefa na piemu atoye atifi emantem o mekire Western North Region empanifo a wonom ewo ho ehwe nwumesua ho semsro owura Michael Kwatin wakasa se wankwada wonom tena fi etro BECE nyina wonom edodo wo do so say papa 3292 ena wonom tena se a wonom twero center sahudo ni nyina no owura Kwatin se wokoho wone ni mpanimfo nemum enkwada pole aduasa emienu 32 ena na wo ye absent enti no sade ebewe ye say ayi wase ho ahwan ne card enie wase dabi wama na ne wamai obisase aso emofra ni bi ekyerekere se bia bibi senti ana mema metronso hwe na nanso tibrekesa wo mo da schools ni nyina no wo mo se dabi na no achi no owura yi akere mu se emofra wonom ama metronso hwe no emu maako edu enson eye emma na emu edunum eye mema wone sompa kase enkomotwetwe no sede owura Kwatin ekere ni semu ekere ye no sompa kase enani ekire sei emfa na yemfa ensomo
Omeno kasa idi center sa yakomu nyina de je de fun bi boni bia kola ne guso ombo na oko out so fan kwa I register on say de na me kan so mo ye 3292 e mu 32 engineer ma me tron so 32 na engineer ma de mu 15 e member na mu 17 so ye ma 32 we de mu engineer ma kola na ntie nsa kan say e mu be 17 kola o mo je o mo register yo ma ba school bi de mu engineer me tron so ye ma e na mu 10 so mo register wi no and two quarter. We want papa no mba have here juma papa ya transfer no we how ajiri risk nti okwa no de ne ba na ye de ko de ne ko ye no headmaster ya we transfer fi ya de me ko han nti man so ya na ban so edu no kwala na tinya ye de ama na nkai na aka no so de o ma makora de sin de ni reason ko ndi mo gina eno achi no oro kwate se sentence ya wade na ni kiremu ewo atoye tifi mantam ni nyina no emofra no abo wo homodin pa se de aproni beka se examination more practice no ohu bi se de o mo comport wo mo a wo mo transfer no ehye ni because the course of US secondary center, called RC, called Presi, called General, called Punicrum. So, center where I could be at the end of DIY had going to be at all. So, I work on future and addiction center and kind of can I look also who saw the number of the Sabbath. According I mean, the since so many family and Koran. The Maria, I want them can do anything. But here's the Koran and the watch on not only said was only night, Papa, I but the new how I could do on so near the idea of on watch. If you want to say match and be a ban, bed is looking at generalizing on matching said this is one there the DIA and by GDC, Kolanabus or Moya, there's some more idea. Ne krokromo na owura kwaten se wobeto to asre awofo a wono mo atoye etifi mantam meche Western North region sentias ahodo ni nyina na mofra no twero nsohwe no wose wei mofra na twero ma menyo na twero papa nyo na atro ebi won ma be hu ane se wo ma so wo mu firifie no ma be jejina sentence ho wonim de wo mo be ye wo ka cham so mo so la mo ntena fie na mofra no hweso enya ayi akoma papa fa ntro nso hwe akra me ko so me fa kan dia sra wo fo ne ri yin ne so ya echo no school fo na echo so no mo sua no ti dodo ni nyina na ye so mo hwe ne de mo to su mo to school no bibi ya na kan ye ho so so wo ba ko bi center ho no school ni wi no na se ni ni ara echo so in job gina ha ni na ko vi na bi bi ya ye ntokwa ko ni ayi bi ya wo ni obi ya mu ra akra ba bi ya se bi wo ndi se boro ba wo kwa wo ni se ke boro bo ne wo kwa wo bi bi dan so he bi wo kwa wo wi na ba ki so en ko so na sa environment ayi en twa so ko zi e so he do ko because you know so be ba e ba ma nyina e wi o so na na di ko ni ba ko fo na di ko e do wi dia police for na sempre mo mu so mo de boy na ye mi so do ko senta dia police for na mo za Posifo so abo adwuma papa pani a ye ne no echichi nkomai eye owura Kwaten Michael wono na opiemu e wo session yo so mensini ni mu a examination coordinator eno no a wonde nani esemu ene manta mako be ese nwotwe ne akire e wo ne manta mu no okosra eye BCE ensohwe adetrofo ye to ansem ne so na afi atwa bosompo ne de ani akire mu e wo obroni krum na ya kwa na ekopie mu e wo Iran e na afi Israel wono ntam nkomobo ya ekoso enye nkomo eye nikakra na num ho e na Israel defense minister eto warning kese pa se Tehran no the most popular city ya ewo Iran no encheja betom we ya mane ba woto ye na no kra ne se wo mo ya nketenkete saa we saa won yi ko ye no Iran akire omoto missiles kakra ekogu Israel no eno wo so ma won se saa no won be ya de a eno wo ko the popular city ya ewo Iran no wo so omakose ho eno nam so ama akopie mu ewo Tel Aviv Jerusalem na Tehran ho no mfimfin ho no a behwe so amu 20 Israel for wo mu dia miapa ama nam so ma Iran for nso woni adwo mo hye ewo mu na nsan ya woni ahu Iran for se woni ahu se UK US ana afi so France wo mu peso mo ebo mo ekwata Israel for achi no mo do mo missiles ne ba won so eno na Iran for ka kire UK ene US ena France for wo ka kire won se dan to wasne ma wen nim no mo kwata san krofo ya chi ene Chicago ubehu ano ya to bi akose ho
Washington DC one beto akɔhyɛ Birmingham Palace no amo tu bi kɔ hɔ na afei Paris ane Marseille na hɔ nyina no amo tu one beto agu sankura kɛseɛ wɔ nyina mu a anhwɛ yi a na beto wɔn no enye enu nti wɔn nso to wɔn ne de ama saa man mi ensense wɔn hwɛ yie wei enye mo ntɔkwa fans we enye mo fans ɛna akɔ akɔgye abɔso munnim na mo de mu kɔhyɛ mu a mo manfoɔ ɛna bɛte ho mpentenkwa Abusia Sompa 106.5 FM original yakase ne de so mo yi yanyina so na ye mu ni kom se pen ensama ye de so original ye eniani mu bi a ye de so mo eni ni ye de so mo no bi ene se odomanyafo Mustafa Yusuf wo kire se wo no da obeda National Service Authority ano no wa medi o man ne wan Ghana peso ampo eno nti obe defend ne ho court Ora Vitus Azimon so atoto srema mpani ni se Dominic Akrutinga anyini omeya Attorney General wane nkofo du ba kui ensem wefa National Service Authority hono mane fada no ntum na eno ekire no osofo ohwe aduane ene awrokocha nsam so ewo man yi mu no ekire se obi a wafa aban asase anya aban na de ma gina yie na wo ba SMP ka yenim ho ene na wia yesi adwa ye de so mo hye ne so se etwa guye ewo Sompa 106.5 FM ejen ho sekireme na ewo eye Sompa 93.1 batan no ewo Santemanta mu Kumase afa yiko FM 100.9 Kumase wo so mu peten Adamfopo radio ewo France Paris Abrochimemu eye Sompa 101.1 ewo Takwa Sompa 103.3 Takrade Sompa 106.1 Tachiman Sompa 98.9 Sunyane Sompa 90.7 Nkranza na fe Sompa Doma eye 101.3 wudi koda no so na ye demu live e honom afa YouTube ni Facebook ni nyina ye twagu honom a yaboafo a wonom eso yasene secure sanitary pad wono na ejina ye chigina pa eme ye beso mo ba saboso me beso na abemo a eye secure sanitary pad enti wo mo na memo menu poso nyan kache ye nko ade eno ane de mo minti eni pe okwate na ewum na eboa yan eso why by tre ne ntaban no wutimi de tale opant na se no leakage bia afen so e ma ho chenchena nkasa enye ho pechepeche bia o first 3 days ubetumi asha genstrain white na dia masking white kora na anam no e secure sanitary pad kuma sefo no mo amope atuo no monko mama excellent cosmetics 0243 862 158 na afen so endpoint homeopathy clinic kwase yade na jewa boso ache aye okwanana sede mu a wo mo se infection adokoro mo no na sede abo akraman somro adokoro no ukọ endpoint a yebetu infection na se ede amawo be ma ojonson tentem obeka so ojonson piopio ukọ a yebetu ase awo no mopa bi ache ye massage any physiotherapy ni nyina bi e honom 0274 234 321 na endpoint homeopathy enyo so enafe abusia di kanje numbers yi ebeboa opa 0540 311 311 0540 311 311 eya won kwaje numbers na mede amawo no hwe entini bi ya wo to ase ho ede fa usiremu ebesi una akokomu ho no se twetwon broni beka se ma discomfort wan hwe yie na ne wachire no unhu ubehu ana ebubu agu ho ye frɛ no sciatica saa sciatica ya de ni awotimi hwehwe mu hu si ye frɛ ya de bi sciatica ema wiase amansa nyina gi tu mu na wasan pɛ ano aduro de kan ho 21st clinic ne number nam de ama wo no tiawa wato ne ho apete wo man Ghana mu ba bia nkrobata dunum ena ode aba man Ghana mu wahyeta enu nti ose se bibi house a ode efre no enya sciatica ne nko an wan saw yade bia nanso ne omanfo de nim won kase pa no sciatica sanse no ena waje ho awoso bebre omayi mu abibrem ne amonone obi a frɛ na no wabo na baso enu nti mpani sa boa bi esua se ne yedosrade a osua preko won aka no amoye ena sciatica won ye mfofo aho keke wo mu nyina esua nanso ni awadi kan no ye na niti 8 na pa sanje abane biu 0540 311 311 na fe one mpani abo eho enkomo Rahim Rankin say great afternoon news achase wo mesi pe anhwe ya ba mesi heaven ne dia wo dia ba eno no na kwabike YouTube wono so ma ye love emojis be 1006 e dia gu ho a enya sim kuma ida masepa YouTube fo no ya mo hwa mo mfa mo comment no emra na we dia yenyina we so na so happy birthday and confirm Innocent Kofi Adenya
happy birthday nyankopɔn no mo na onhyira wo na onye wo kɛseɛ paa we die ifiri abusua no nyinaa hɔ ɛne yɛde ma wo sɛ nyankopɔn onye wo kɛseɛ na wo mpagya wo emfiri adumu nkɔ adumu na ne nwosra na ɔde ama wo no wo ma ne muso ɛma wiase nyinaa ɛnte wonka anuanom a yɛde kaseɛ yi ɛbrɛ wo no ɛyɛ me OBREMPONG-NANA KWAKU AMPOMAH mini aba ABENA BADU ADEPA